That is saying. Uncle Pondo me where? Me wa Bible, me Quran, but we before Kushani snap. Then happy. But John Pikushane would do a snap. Yo, me ho abegino. Jiman. Nkwasolind. No one on GDA. Ubiani ni GDA man how why? Sakusiane kan ho na brampa. Well, yama obranya but robe me kusia. Hey, and your white open nipa. Many abre. Nyabotre. Ya kusiane boduano. Peja kusiane shanapo no. Fa boduane to na peja kusiane shanapo no. Bodin ayame. Bodin. Kwame Gabriel. You crashing up. You crashing up. You crab be focus ya. You crab be focus ya santukosia. Sa sama making. Me nitro. Nana no momo ame. Pia. Are they in court? Gabriel. Madam. Yo, me pacho we ya abedama me dey anyhow. We dey. Boko banya boko za no kwasem. Konma bo hia na me wo. Na mizumi obi am ye blefo pa. Madwuma am ye abula. Tu abula. Eye toilet. Biodigest am say mesin ni. Okay. Ti me obi am ye blefo. Ti bronya yi mu. Ebe di bronya ni mu. Na boy bi e friend Saifa. O ma madwuma. Se me metu nsuo ni fie ma no. Madam me ne ko kan adwuma no ho asem. E ma ni 65 million. Me na me tuo. Me na me de cover ti hihiem. Me complete say de nsuo no beba. Ma na nye nsuo asa. Ana me ne ko kan ho asem. Start ye adwuma no eye bibia sese ye de ye ebula de ye bibia. Otua me kan nyina. O dis kan nyina ma. Mpa cho de nyina ma 65 million o de nyina ma. Fine. To me oye bibia wie ye no. Ana me ba fie. Ti me ba fie be ye 14th March. Ana o frame say nsuo ni ba no. O din kan frame 10th March. Say nsuo ni ba ne hye da mbayi. Edi memla na me mehwema no. Na mso mate. Benyampa me koi. Me kokohwe. Me kokohwe na te say nsuo no say esatim. Na me chance nsuo no me na me ye ma wo. Edi me tumi sa me charge wo say mami 20 million ana say mami 40 million. Eti ni sa na tie ade a ye beba ni abati nsuo no mama. Na kwala na me de ne beba no. Ye ba no wama no 80 Ghana cedis. Me master ne de me ntua meka. Cause nsuo no me na me ye. Enti akwala ne de e de on do bedidi. Enti de man 80 Ghana cedis. Gabriel mami musa wasem. E de na mudi tu su manpower na afidie bi. Me de manpower na etu. Wa na wudi ken. Me pa chwan. Your boys for why you two. Mo length bi amudu ansa na nsuo na ba ana munya bo na nsuo ni ba amawie. Oh, nsuo no de eye utumi tu bi be 10 feet kra unya nsuo. E depend be asase no wo. Okay, to aso. Enti me catch them so my 80 Ghana series no. Oti ase. Ne call first day, me ni akola no koye. Me ni akola no call first day, ye adwuma no nyina wie aduanumle no. Ye hu no, ye frɛ na o si oyi ni ti oba bin shop. Wan fa 80 series na ma akola no. E na me ba fi. Akola nso de on na kɔde, obaji ni sika. E na me am be pa bi sia 80 Ghana series. Na me de ma akola no. Ade chie, o sa frɛ me. Se Gabriel adwuma no ma nwie o. Na me so, se hihye ya me no kan no, ye pon no wan fa aman, o se o momla. Mo ba me de ni nyina bebo ma eden amam madam me tiase me sane ekoi ene akola ne sa akoi koye de to so mpirenu so no nso eno nso ye wie na oma misika waso oba ma hu ni biem me sa ba afie akola ne sa ba gina me so e ma me sa pa betia biem e sa de man ti nanu mre e no frɛ me se me betu bi kan ho no ko betena te kofom enti ese me sa be plaster ba bi kakra am jense nhihye ya me no kan yeyi adwuma ikwa ye wie em wo yisunso be 4 months enso na me se na me ye adwuma nti na me se me sa aba ho abɛya ama enti sa de a na hihye me no kan wuni so de a ene me so adwuma no ntumi e me se ma ho den ne me sika me gina ho de bia sa ene me ka jense madam sa na wo be ye de a no mfa sa ete sirisiri ma akola ne de a ene adwuma no ntumi nya biem me ka se man kan na etoro me kan ti me ne ka sa anumle anapa ade chiye me wife nso nie me wife so ko hospital ba enti ade a chia na pa me wife ko makola nso me no o fie be 9 years akola no so ko school am so woni ene de manya ba bia amfa me kura me ko adwuma mu 2 days ma bre ti me fa student mattress bi nto me dem mo kwana no na
mentri me mu kakra sam de to ho no mo na me to so saa no ma fe mada wife on so ko hospital so antopunu ti me da ho saa de me hu an se obi agbawura dem ho ekuta wo mafunu me sisi achi ode wo mafunu ba me sisi achi na we de ho ani obi kumi eti anu ti na huntumi ntena se a wai sa anu tira na me si mebusa wo ada yale ne ba sa wo sapon so ayira me sapon yila na se ile nso we kan ho ache kakra why you ba TV so Gebra kaya yi wa yi kakra se wa nya ho yi kura madam no kura de na mane ma ya fa baby ana no kura na ni nyina ya afiri se me to fom no unti bi nware mitimi dwale kwa ya dwale madam suntimi na me das ensio carry de no asedi ache no me das what's the Gebra o ma me de ne nyina ya meka why na wako yuti kama ungina ho bi be kasa wo ye criminal so onye criminal ya ensio ntumi no wasi uti het no so asemu yi na ye kama abrampade mo Gebra me no nti bibi nko ya betu mo anso oba no ono no besusu mo no so ba bia na furu na hane no wa ye mmere yo kanyina no so what ma siente enti odi be bo me usisi achi ndi sa no ana me tane ye na tese wasade be bo mtirim na me so wo manim na me nini mienu ene me da fom no no kra wo manim ene mani so mani ye me yei madam obomani so sa chichira me nya ba na se ban so me nyam to obomani so sa mani so me tum me hu ba bia de won se madam bi wo ho no mo bawura dem adan wukunu tinya madam ne be je me dia ene samre de kenya se me dia abrantie ya koti na buramu abrantie wo ye de adwuma o immigration officer migration officer and wo fa wo mafu de be bo me wo me dem asem na de dodo ana ene ja adonfo maami bebo ma bi kura ba onu ko ba nti wantumi kura so wantumi anso ba mu tie mu ana bra bi nso nyame ada ormodi ni pie ho no nso be so due mu ene agidue ya adan a ni nyina ne san wa be mi nsuo no onye ni ye na ede nsem bebre no nde otwitwi fa so no ede okoye afirefiri ho no mo de ko no madam me na maka fo mi na ra no ukoye case wo de kabla ukoye case makron no mfo to mo hwem condition na ene de ye pra no empo no ene de ye pra ene de se bitimi sole ene ko ye case makron no mfo no mo se sa de a mo hwem condition enye ti menye doctor form na me ko hospital sa we ko SD sono ho SD bleman ho me de ko ye doctor hwe me no ka chem se me sign forms na obaje me 10 million no omoje 10 million ene me sisi Ghana ena mo say form na wo san keke na de akọ police station obaje 10 million doctor 10 million no me guys me nya no say aye intu na me man 5 no kura ma nya no say sa do ma me nduro na mako to ma me nduro ma ntimi Ghana and sign forms no omaje ese Ghana ready differ na do ye nya ni dia wa bra bosi o ne no kure wo sign krata ma de akọ police station 10 million ne kwasem e ka bia wan sign ana o ma me nduro na me ba fi ti nduro na we no ba hwe me a fa na tie na fa duku na fa sisi na fa tutujem saa no mo ye saa madam afi na anu odin na me ma so na me de ko Asofia hospital me de ko doctor hwe me no busa me say ade na na so obi na di aba abo me no say saa ade no hwe no de sibitian ekura bam sisim kese pa etimi fa nko ji pole ho madam na so me sa de ko ji ho pole ho no me ko doctor ma me ko twa scan ko twa scan the scan ne bre no doctor anso hwe me ono so si me sa fa nko emergency na de sa ade na no edin scan so ni ho na me sa ba akro no police station na me bo mama ne say case na me be ye no omo fra boy no na ye ntrase na e ka na e ba no na omo hwe no mu hu kwa me fa so a me ho be den e be to me krono for police e fra ma ye ko fa boy no e bai ye ko fa boy no de ne bai that day na ye de boy no e be ban that day na e chi mi twa me hwe e ma ye ma me so de me ko to divine eti me ho no mo no hu se CID no eni nipa no de aba ne bom no hwe ni uniform na dwuma tale eni CID ni e ba hospital ho e be hwe me
Omba na me da ho a nsuo. De odi aba ne ball. Oba ho be hwe. Oni side phone ni aba ho. Nyese ya che no. O che no uniform madam. O che no uniform. Che na tale ke kra ba ho mba me da ho. Nsuo eni nduro esisi me so. Home. Di for me ra ho. Ai my lady wo be ho. Me wera ko chese o man ben ye timu sa no. Such as we you obi a woni bia. What's more ya? Asama okay. Yentie ye nua be ma ne de enti. Allegedly say ye no kra. Ene na ye de o man ye kekere ne sa no. A whole immigration officer. Krachini. Wunimu mra. Timi famra so nsam twi wo mafum. Di ko hye obi sisi mu wo bra wada. Nsuo ho. Wo bra nsuo no watu ama fo man tam wo yusu. Osa. Ne mosi. Na wen kanya sem a ewa ha o ma ha. Enu an so kwankransa tom kramo. Akoba ne dua kuno. Wo ba ne dua no de code efunu no. Wo de code atoso. Atoso kama. Wo de code to so a na fe wo de asili. Wo baba wo bushapani na musala. Atoso kama. Kwasem. Senye Yesu a de akeka ko Ghana no. Doctor so assign na mobrofo yi 10 million. Entumi ko police station no. O say do am 10 million. And what is the name? Ye be wie ne akasa ban eye corrupt. Ye nyina ye nye man no ewo mu no. Ehiafo mobbo. Hwabrante pa se bi wo modam. Hwede yade. Na yire nyemu je na wo. Di Radi Yankopon. Kapre. Gabriel. Madam. Ena eja oso eye dey. Ti me da hospital ha na police for CID no. Oni justice eba ho. Ene no wofa. Eba hospital ho. So mo be hwe. Say some condition CBT. Pa mba na me da ho. Na neja ade me da ho be 3 days. Na yi mi. Ade mba fi. Jadi mba fi na ko police station na police phone say, "Em fa asem ni mla fi." Na ya meka. Ya kan wi a na ade mu aya bre wo mu. Etiama mabusua bam. Justice nso de ne wo fanko an bam mu. Na me bia metini me fie wura. Enso yire bam. Ntemofo npa ba miensan to 9 so be kan ho. Ye nyina esi akonya. Enti me wo fam ye no mo kire se me ho nto me. Na e ba enso makokọ ko hospital bebre me da fie. De medie ne de me hye nyina ayeden. Enti no mo mabusua no e ma me 70 million. Na me mfa bi nchechua me hospital base. Na me mfa bi nso entototo aduro na heba bi kra na de mehye ne nsa wa hweme ama me ho ayeden atomi. Ti mo fa mo kan no boy na busua se omu nya se ska no. Nti mo fa ntene so. Anti Nicholas na Gabriel eno oda hoyi. Gabriel na oda hospital no. Me pa cha emergency one. Emergency divine. Pa cha. To ye ahwefo am hwe ye nua ba me na da ho a chesem se ne nsuo krasi ni so a oda ho no. Jo Kasa Gabriel. Nti ya tena se no mo fa ye se on fa 65 on se omunya 70 no. Ti on fa 65 million emla. 65 million so munya. On benya 20. Ti 20 million na mo fa se dabi. Se mi sibi tie ne tie se ade ne sibi ayeme no. 20 million de entimi hwem na kakura amabo no. Nya bi ni 20 million. Utumi transfer wa sugar say. Nti sa de a ye fa asem ne san ko police station. Ye ko ye ko hu CID. Ani ni panyini wo ho. E de ko to omani se ye ba fie be kan na asem na amaka. Nti nu nka mo be kan hu bibio metuma ye hu bibia ma ye ne a. Police for na kire se asem we no asem bi ba se ya omuntumi nyina justice na afa. Na omuntumi nyina me nso mafa. Enti police station. Kono no police station. Me fa nto ne so. Ensemu sisi o. Me hu ya na meka. Me nka bi nka ho na me nyibi nso mfirim. Enti otumi nyina wo ye chi ntumi nyina wo ye chi. Amuka sa no medwene ho a na menti ase. Na mo fa ye ne se sa de a e be court. Mo fa no so mfiri ba bia wo akiri. Emla wo ba ha no. Ablante pa na. Wa se be ase samaya wa pie Fred Kurom a wo ba no. Tintin. Enti mo fa so de no be kan na okoy. Enti ade be chi Friday no na saifa no when no de aba no be bo me no wo fa. Efre me maame ka maame nua maame afirim. Na papa nso afirim. Enti me maame nua na ofre no ka kire ne se wo sere abusua no obema 40 million
na 40 million kura no de mu 20 million beba na chire no apebisia e de 29 den abeka ho ti mo fa frɛ me ma me frɛ me o kan sa mo chi no se ma se se de beto aduane adi kura na edin na duro kura de mam hospital ho no de me de to kokɔ anom kura de anom aduro no kura no me nya bi ento so de 20 million beba mo de mo me nsom na me mfa ebi ntuto aduane ni mfa no maduro no na me ho ntɔ me kan ma me ti ase nti Friday na yɛhwɛ mani mu 20 million na ama ade kye memene da so hwɛ mani mu 20 million na ama ade kye Sunday nso saa na me frɛ mo fa se nko fu menti o mo nka ba bia o mo fa se man frɛ wo mo frɛ wo mo a sai fa no fa se o mo nya ni betwa boa ma wo mo enti ye pa asɛm na sai fa na nkasa ye betumi dia ye fa asɛm ne nkɔ court papa no nso kakra wɔ ne nsɛm nyabotre wakate no saifa no akate no yo mo san frɛ ne o wadwuma mo tumi nkasa wo chi wo mafu kopo obi wo wadwuma mo tumi nkasa obekasa wo de kasa Gabriel nti e ba sa no no ofa no se Gabriel asam no ye krosu no e de na wo esese wo ye ma wo se no mabo e ka mabo hello wasa akate no yo frenimu no mu say ye frɛ no idini kura de say na me nton kram frɛ no justice fully the part justice for the part frɛ o cipher immigration officer kodie yes ra wanya ado asama Gabriel be kan ye ka asa ne de no ni nyina ye de ye pese tie wo so de ye pese tie wo de so beti wo so no wie ye no wo be wie awa ponche wo be wie awo preko wo be tu wudi koda no tini pada ye tumi di wana akwa police sim na police for tumi kase ye tumi nyina ha mumu binom tina mu be wa mo try se akakraka mumu binom nyamu nyina ha na wonam na wonni gum bone no dos Gabriel eti muka kosi so ma usika sen me mo fa mu gina 65 million and also no so be ma sen also be ma me 20 million 20 million na mo fa mu sen na why out we enye ko mu nyai no wonfa nti se ni wo fa no de krakra so ndo ni sika bi o de ma me se me si metumi dia me fa asem ne kokko na se ni wo fa de ono nya boni bia sai fa no woni yere me fa cho da bi woni ba fa cho da bi oba de minim so oba wo so ni bom de minim wo ya branti a wanyina na papa panimu oh ye type ya wonyini ebi kura na ma chen ana so bi o be chem ko onchem bia small boy no obedi mrasa ni sem yesa de we ya na police former hwe no manchi no masam na nkokot ya nchi no ho no ba o che no uniform ya no ba oba otumi etese omoba omutumi ko computer no ko hospital ho no computer na nurse fo no ho no otumi ko hwe se tama me de ba hospital no me ba na condition ti sen me ana me nante ba ye sese before me sa champo mo mle